Because all they can frame it. Iya, itu kalau video apa? Abusia. Mama kasa. Abusia kasa. Abusia Ghana for you. Odo Broni nyina yi ana. What is that? Money makuma. Odo Broni makuma. Obede, ontnankman. Na you say mama say wa ebe ye na ni kure yi. Kumasi bi o ma. Ontnanka, onu le da. Obede okuma. One na we dey made you. Ebe se o makumasi. Onu ni squad no. Omu makumasi. Ye we bon papa ni fantin town. Ye mane ma. Onkakra. Obede, what the bema for 20 years. Amana de mama na ye. Uwie ya. What sign ekunaka e do no duku no. O mine poison. Some kid allegedly. Papa no saman wo so otete. O dia bobo. So I saman chancho. I saman chancho. Abusuafoɔ ma nyina ɛwɔ kwaba ɛde baba Grace TV GHS so gidi sɛ twedi ampo nyankopɔn adom abusua wo bia ɛho yɛ ɛnɛ yɛwɔ ɛyɛ court of appeal si a ɛwɔ Kumasi na yɛn nyinaa yɛbɛka yɛ a afiwe yɛ mu bosomi nso ne mu na wɔsɛm kɛseɛ pa esi yɛ wɔ Kumasi ɛne asantema mu Ghana ma mu nyinaa ne sɛ Charles Kojofosu ya do na friend said that number Wontumi wada de bonkum so ya wo ye nyame edi abusua Ghana for egyina nya ne nte ebra na abusua for de batu bia se nyame ya adom a eye bro nya bosom mu de to so nsia na wo be ye that number eye eno mu ne yanka bia nhwemu ne manso awodo ne nkrata awodo ebe pie bonten we se wona ye yere we se da bi onso ye kuna ye yie abusua etoma ne we we se toma ne de abusua ansem na be bebiri na maame Akosua Serwaa and nsɛm no bɛdan court sɛ court nkyerɛ mu yi ɔkɔnkyerɛ mu dia free court hɔ ɛsɛ ansɛ ɔno na ne da dum ba aware ya aban mu bra mu nkrataa nyinaa hyɛ aseɛ enti ɔmo nkyerɛ kran yɛ mu yɛ nkyerɛ no na ɔnte nsɛm ase ne mu nsɛm bebree yɛ fa ɛyɛ saa nsɛm bɛ nyinaa ho ana afei injunction kora sɛ kɔde injunction ɛbɛto ayie no so kɔpem sɛ abusua de ne bɛka ho na ɔfa adwene bi asu ayi bi afada no ba ayie no ho a ɔmo de bɛka ho bisan sɛ na ɔkyerɛ sɛ ɔmo mfa nka nsuyɛ ne ahodoɔ nsɛm ahodoɔ yɛ ana ɛkɔ so abusua ɛne aba bɛduru ase yɛ ayi bɛti de court bɛka nti sɛ ɔkan ho na yɛnkɔ court dan mu yɛ wi a yɛne abusuafo no bi ɛne wɔn yɛ bɛn yɛ papa Charles Kojofosu da no ba bɛto ɔmo ase ayo twɛn kɔmɔ na de ɔbɛka bia yɛ de mu nkyerɛ mu ne mu amane bɔ asom Exodus 14 13 to 15 on King Kaho. So what do you say? And I'm the two and go forward say on allow him and someone now only a boost him can. Rather, mammy, more scripture. And Matthew chapter number 12, verse 36 to 37.
was asemfo bia onipa da senu beka no obebu akonta wo atemu akonya anim papa o boni o wonu asem obegya bebu a obem na wonu asem obebu a ofo enti yepe asumdie Abusuapanin afreme se opese yi na ehia na ye na peace eba ye dem see outside court judge ne say on makwan onu kra de ne kra no se enti ase ba ne ka se mfanse maami Akosua Serwaa ena brother Charles Kojo Fosu daddy number so what they are saying you are my brother one be for me in call abin tie why maami Akosua Serwaa e wo Kumasi ano bo me nso na me ka ho na wo ginamu na me ginamu your pictures be brave kwa me ka ho a me front my white ena my brother Charles we front my white one was that picture thank you your pictures be brave kwa ya mitimu bi ne ye no ho ade ena me ne no na atra from La Paz to Achimota to Dome to Tantra enti me mama Akosua Serwaa for years ya ma me chance one kan kire wo da say won ne mama Akosua Serwaa jai Debbie even me share me brother Charles Petra to East Legon ewo executive despite no more Emma ye hagi ya onje say eni gie no ne me ekasa ye but also as one can be so ne me mama Akosua Serwaa ejaida na mama Akosua Serwaa ye so chiro krata so kuja wade eno nso wonim hu nkomo kakra amen ka sem ba ko nchiro minimo bibia ba de tie ne say oni wura te ana wone oyire ete ho a aware de entawantawa enyi so what you say nti obi timi ka che wutu say ebi a when ya de wo ya no a meji aware ana afisa na wo ha no wo tete ni say wo kan de bali na wan chire ntino obe ba go jo say mbi bi atwa mu meti say na wo ka che ni ira na ni ku say when ya de wo ya it's fine we educated woman any ya titini fifie so what you say osu nyango pon enti on person be guni kunu fi for years no mo na tie asana mama ba beto me ni nyina tinkwa ye no asama mama Serwaa kan ni say mi gwa ka che me say me hu say wa wo a me ma no ha me na me pe of the mofra aso be cha so ko nkola bibi ko so on nkola because onyan nkola wa no enti anya se woni mu say ni kunu ene oba bia wo onim ni nyina but oba odo okunu no o so odo me yede odo me yede oba pa odo okunu no Ghana man was odo me yede oye obi a odi ya o sese ana wadi ya wache ana fe no odi ya sese ya me no ka se de ma me Serwaa ewade aka na se mama no wa pepa na ni wa se su be si am no ka se ni ya wa be hu ewade agye ewade di from the one Charles Kojo Fosu talk from here they impaibo and opebia ijapia la so enumre bia ijapia la so yes so ya hwate so bompa ode ne hu nyina to ewade asute ewade yi ya ode ni nyina afio is ewade say yemfa ye ho bone ncheche wan fa oni obi bone anche no onfa ode enche what but what they say ewade say we should forgive one another, we should forgive our enemies so that our heavenly Father will forgive us. It is why we be there and from so be our channel. It will need say our enemy but pass an idea we di yaw e okokuamu by so we yaw go den what we like wo mo ti social media e ka se japade ntini wo ko sa ko yi e dey asem na we ka kire wo mo ti social media e bi kura di na time say japade nti e na wo ko ekun ya wo e dey asem na ba ma men ka asem ba go ncho papa ya ogina he your friend offer ya kokunu no menene ne wo America Maryland Daddy Lumba, any mama Akosua Serwaa and then call Abusuapanin. Timmy, I feel no free America Awaba. Bisa of Ayapoku say why na wonimono. If I tell one enemies where he was. Definitely. Akosua Serwaa. You see? Yeah. What you mean with myself because na nowadays wasuma. And you be canning some social media mesramo. More money near bufu. Omo enim and almost so share omo opinions. Ntimi pamucho be na mfanya mpaibo. Na ye nyina ye nya baako pacho ati ase because me brother baby I am me ba me brother ba me ntimi entwem ena me wofa hu Kojo ba ontimi ntwem me na no pacho ati ase ze ye ma me ene ma me amisa pacho ati ase ye ma me amisa we see nyina ye yi to Kumasi ne kosi ni sita me ni lumba ati ase ene sister cause na sister first what they say me na no me Derek and ye nyina so for years
nti sɛbe yɛ man titimi mana me brother wakɔ baabi a ɛno nkyɛ sɛ sɛbe yɛto ne man twene yɛnto ne man twene emum no sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wode to no wamfa nto wa mpanimfoɔ sɛ ɛfiri tɔ wade ase ɛna dua Asantefoɔ Nwoma chapter 1 verse 1 wɔse sɛ dua kɔkɔ da nsuo mu a ma ne dane bifɔkyi a ɛntimi mɛyɛ dɛnkyɛm Pacho wade ase so no obi 1 million does not mean sɛ wobɛtumi aba abɛyɛ legal wife anaasɛ bi a ɛyere yɛwɔ yere a yɛkɔ fie kɔsrɛ no na wakɔyɛ ne ho adeɛ amammerɛ kwan so sɛdeɛ ɛteɛ no wade ase ɛne yɛwɔ yere nso akɔware no wɔ amammerɛ kwan na wasa de akɔ nkrataa mu nti yɛware sɛ wɔ amammerɛ kwan na meka ho ɛna wɔn sa akɔ Germany doctor na sa akɔware ɛwɔ hɔ ɛna wɔn ntwa nkrataa no mu yɛ a wɔda so yɛ Mrs. Fosu Pacho so wade ase open na eya me German for nkrataa Mrs. Fosu me wɔ bi bia wɔ ha me mama Serwaa ni details wɔ adeɛ so Mrs. Fosu sa ne yɛfrɛ no nyɛ sɛ bia ne na ɔbɛpɛ Fosu bi ato no so Pacho wade ase ɛfɛ mama Akosua Serwaa Fosu sa na ɔdeɛ Pacho so wade ase di ni kunu ɛna wo gya na mu sɛ kwadwo ne me kasa nti pɛpɛpɛ yɔ de mi wura ka kyerɛ me mu so wade ase woni sɛ woni ma bebre kwa ho ibi mi wo wi ase de kwa no ma na ɔno mu bi wo no me ne me brother na ne pie sa ma ne nyina ɔmo hwɛ me the whole world ɔmo nim sɛ me ne me brother ne nim ɔmo sɛ me brother fi mu nipa ne be brother fam sɛ ɔsɔfo evangelist papa say na de no ɔmo yɛ mama Serwaa sa yɛ nyina sɛ ebedi akyire bi nso yɛ de respect ama no Pacho wate ase yɛ no ɔmo nyina sɛ fakyɛ obi aba no odi gantoa abreme ya woni mama Akosua Serwaa ni kunu that the number ɛwo yɛ Pacho wate ase odi gantoa abreme ɛna tie me ɛna mde no kɔma mama Serwaa ɛna mama Serwaa gye akwala no ha gen no ɔyɛ panimu ɛna ɔbɔ mpaeɛ ma abɔyɛ no Pacho so wate ase ɛna ɔsa ɛha gen yɛnua baa no ɛna ɔse de ɔyi esie bia ɔde akyɛ no wate ase ɛna ɔmo nyinaa so ɔmo no ɔmo su it was a very emotional no Owusu and I said what's the SCBiano or the channel sa pepe pen sen ka yunu aba Odo Broni no woman Serwaa no babe Pacho so what I say mama me sorry the SC nyina e my ho hyede na man no pepe your bad go for di wachi no me yedu e be do be be chinsam because don't forget say so be here mo bi afi Germany according to Mofana no mo na be here man no maame ne tia bills ho no ono na ne din da bibia so senkola person mo tu kan so mo ye a German former enti be here no one day enti many panyes so ade asenti na busuafo no omo ne nkasa obi bia antan no Pacho obi antan Odo Broni ade ase obiafo nyia ne nkasa na pepepe yo ma se maame die tie ne se ukunu nwuye enti men nkasa ukunu wu se de be ye bia da achi bi no be ma bi person obesere ware a so ade ase obetumi aba besere ware but ukunu nwuye na aka so ukunu wu a na sabi credit ya de ketwa evangelist o hwe se de abusua esi yo mu tutu abusua panyin so mu file question the locus of Mama Akosua Serwaa. It is still no. Abusua panyin ne dom nyanyi ntu mu se mama ne yo. Omo back court no na o se omo afa o de amane lawyer. But judge ni tu omo fo. Abusua panyin ni aba no so se no. O consult me. Se me ne Mama Serwaa ye sister Akosua bempo ma ye nyina nkasa. Na ye mfa pepepe yo ma nti me bom fa ye se Mama Akosua Serwaa di ba di jira no se woni na legal Mrs. Kofi me wan nje so mo beba dia me just say ya ene bibia ye ko je radin hia mu nyina may the Lord God Almighty bless you all amen radin hia ma kunafo nyina radin hia ma kunafo na ndi mu ha proceedings bra ba asam ko na mti obra me ba mi begina mama mi mi Akosua Serwaa so ma me kam o mama kunya ma me tenas ai nti sa na tie yes say asem Mame, Mama Akosua Serwaa, where Mama ba no papa ba. Why me papa ba? Ye papa de Kwame bu ete. O tete yam fantinu town. E hona Akosua Serwaa ye wo ne to ye. Na me ye penini chair. Obeye me chiri ma be me ensa. Ai, me na manya akakra no manya 72. Inti Serwaa oye mimi akuma pa e form okuta mi kura Akosua Serwaa na de bre nche kura wada wo mo ye ejamma sane na usi e kase mo ye ejamma no emra uhu nua no na se emra ensemi ba ye no sei e na usi nua no e kasa ekosi oh mimi Akosua Serwaa de di ka no wo do o bo aseto enti ni bibia mo no opasomdue
Kofi said, Brakura, no, while you were clean. And say what I would do, clean. So, oh, Con and say, Grand one who couldn't issue, or than any tetraman, Papa food. And see, or you will be a little more to pa on Pepper Sabasaya or Passumdie, Akosua Serwaa. Roma, and Senny, Kusi, a dear no country, Ghana for the Babuno. Yo, Nadia Massem Tia, Name can say, O Temuafua will teach you Mukrano. Sabia Bru, me pen and nay, and me Sabia, no, your Kotokoniba or your Santiniba. Now, okay, be said, Lumba, you will be a Sabio, we are singing, your Donald, ya, you know. 18 Huasamaba, also, Janaye, Nitsiaman and some can say, young Kofi. Young Kofi, Kumasi baby a dano, young fanto, Masum Diemra. Now soon Dieba dear, and Penny said, Nefiatini Abu. No, on 28, you know. Young Samra, Nasabra and Nasasum Diema, dear. Any Asama Quena, you good and him, Obehuni or Beccafa. Now, Sabia Bru, or Temuaf was so passing. Now, who was so from near Ubesuja? When I go back home, Obeyabasa, and Tiena, Ghana mines here passing, and Akosua Serwaa&Odo Broni, Samoa, Bene. Nebekuma, Sabia Bru, Beji, Nikuni, as Samoa Aban, yes, Kumasi man, and I asked what Piana Kumatoyamu. Yam foul dog and a courier and fancy that's soon to Embra, or my Ghana, yam Pepper Sabasayo. Aye. Mammy, what Roma, you know, as I said, when you're prime now, you'll be at Chinko. Now, what's Emba Kotiawa, your day, Mawa, and I said, what they call and a foot to what the amount Ghana for, and you know, so to say, at a waffle penny, say, we hear a soon. Now, Papa, some way a German, Madame, Munina, Mukosia, and Mumiano, and no, Eddie, Kita movie. One say, Sunny at Tiana said. The enemy didn't kita on a bra. O Kunu didn't first anniversary or didn't the birthday. She said, Ghana mind, any Kumasi mind, a baby by a jar someone in him. Editor, so then so sending young coupon Yasin. A bribia, yes, ya. Yes, Akosua, and maybe beyond our 2 minute waffle. Send me Kunulumba, bet me a poison, but Johnny and I say, Yamensa. A breath so ya Mikuni, or dinner would done. Yamika suffer any move. Emma walk be said, May Akosua Serwaa, may children in a home bar some. Can never as a man, Ghana mine, yes, I mean, in our price. So, the Akosua Serwaa, oh, yes, I want it that. Oh, Yami was a million. And Tiano, and I'm a friend, if I brought you, ma'am. Namsi Akosua, who could wear good row, and Timmy so, and the Lumba say, Sunny, I walk out so young coupon your panel, correct, you obey Amount. And the Wukuna, when you made the what's a mamma, I'm a Wukuna into all my year and 2 years. And one, I the justice, yes, you are rest in peace, and no one, no, your baby be a bib, Tiema, Bibiania Kama, why? Everything you are, you are sorry, a giant, you are better. Oh, baby, be I, Mammy, Akosua Serwaa or Passunji, so what I say. Into your buy and so far, be I Sunji, pepe. The under Tiana say, Jaja, I'm more fair for a dream. The new was the United say, Abusuapanin in court, now Uncle CC7. So, I saw 28, Yasaba courts. Into your massa ye be contour, your massa ye baby, Shee, Asunji, Obianim, the whole Ghana. If we are singing in some Akosua Serwaa, and now we are Mrs. Lumba. To no near Babetta, Mimi, Ninja Bright, Ninja, and your dog, and I may be a gun and near, so they may your and then in my bed, and I say, dear, because very educative.
say e mebru no yeso ye befa bi ne de atu ye hofo say bi ye ta obi kuna chikra say bi ye fa ye sabo nkum ne nifa na ekobro oyere panyine no ye ne sa sort ya say ti ye dia asundue e na ye hwehwe say bibia beto yie ne ye timi ye se ye papa eno ne hia ye asundue eti ya manto eti say be utu fie ana unya TikTok why one band ye ka say band of ba ko bi na be didi ma me na tema wo ye wrong because baby ani fie dro no nyuru ho bi no abedidi natem eno de ensi enti yesre ga na say ye peye asundue e na ye adwuma enti me da mo ase emru a mo ba ya se ni musi ka say asundue no judge no etimofo penyi no e kan say monko na monko sisi na yefia sem a wono so na nu asem no so say asundue sa e sisi le bi sa we ye no one more buy any family. How do you see it? When you say woman say, oh, Abusuapanin kra o ko ne yedi na ti Säga. Ye paucho asundue ne ye obi a ne di watem na mo fa no preto ba bia. Na je eti twam so opaso. Eti ye ne ye ba de ye ba asundue ko a. Kama bia no. Why? Asundue ye me ba cho me nye lumba ho hwe na me ye sekere ni ba ko fu bu ani e na ye nyina so ye sekere fo nti sabio atum me ma me Akosua Serwaa atum because I was something better ni ya nachi na no kre ye de no kre to ba bia no kre da me nye obi a me di Rosina me nye obi a me ti apesi eku ni asaje eku na yi mu jun kuna di fu nti Odo Broni nyina yi ana onke na kekeda what is that Mani makuma Odo Broni makuma obede on tnankman na you wu se ma me se wa ebe ye na eni kure kuma se bi o ma on tnanka on le ko da obede kuma one na we media me se o makuma se ono ni squad no o mu makuma se ye wo ye bon pakani fantin town ye mane ma on kakra obede what to be ma for 20 years amana de ma me na ye wo wie ya wasan akuna kan aduro no di kun o mine poison Asema kedi allegedly oh you know on jai na allegedly amani bedi anko adi am patch no nyanta na maame no on ni maame no nya ba ko nya sama ne makuma ase ye hia no papa no sama no wo su otete odi agogo so e sama ntwancho rumbo e sama ntwancho mo me trade ade ko ekun no ye nya pe ne ye ma ye ni abre ade nti opam no fuyo ya tiri na okoto ode ye ho do oba sa okode no no awu no that number can so what point ne man so ko Germany ya te and be 2 weeks before say no dey go pack in na ma say go back to Germany and somebody see man ne pam Odo Broni e dey asem dey see ya asem ya eno na ye nim enti ya dey yes Odo Broni ni say ye ni asem ye ni na emom no ye sere no na dama di ade wonu odi enso ma ne ade wo no abehwe so obi anfa bibia nya no wa ba abehwe so bia ye hia se betua wo ka na emom bi hia se wo kuna bi onfa ye funu mai allegedly and the end na maka so kuno when e be matter then 2 weeks before so be wo pam o ma so that number pam Odo Broni for if you feel 2 weeks before so be o ba bi no e na ofri o ba wi no ofri o ba wi no so far the graduate so oni lumba call ba bi ko share sikani kese bi a na nipa na wish ni se ohulumba no owu kra ansa ope ampo de ne ko so de ko share lumba so ko share papa no man is sika emu do there $20. e ho no kwa we have questions to ask him after sika na chere ni so lumba wu ye Odo Broni sa de lumba number efre adagraja e ka chere ni se lumba wu e dey connection na e ko so Roman father so also oba be chere mu at the property e ku lumba because lumba ye mfa na nche ni sa that's Roman father onye doctor other Roman oh so na so manage lumba okay one so tai ko ba bi efunu tai ba because he hu so okodi ma me akua don ko madam me president no wo film bi ya okodi lumba so achi lumba so afimi ti ade property a omo ye ma lumba afim no omo mbra na omo mra mechim ana side chicks in front omo for say yenyina ye youth ubetimi akotare obi ade ba obi ade ye tafre ho ye ni enje mboso be ma o wa yere dia wona na etina no very careful bi na wo pa upa wi anu akọ ba so be feel say wo de awo betimi akipi be ma
Bema wari mpo nkipi bema not to talk about awo maame no ne papa na enjai oba ha sei ana papa no so kire maame ne say on pesa ne mabeba ha sei papa na ba na ne batu anufu ano me your oba time a wo mi se de sitie ontimi nja ne ma no so oba betena bema o ye very matured onim dia ope by the end ba ya fe de na papa na eko no friend even because you're born in Ifra. You're friend as soon in any freedom. Oh, sister, bra. Me, Kumasi in America, see in America, and my in India, behind doors. Because at the end of the Bama will be feeling vampire, not to talk, not to talk about them bow dog. To the end of buyer, Papa na own friend and then then I'm going to send a divorce, Papa na grind. Meaning, as to no feelings, the man and man, but. Se bibi control a wo twa homa na bibi mba na bibi esomo baby nti bibi a na eso ni mu no ete na ni so e na oye na ask you okay sa atima ni so dem pese me call back to my busuafo ye hu de ti kolumba no yare de bet na nya yare a oyare da ho na lumba Odo Broni abre e na abeti ti patio lumba na emo ne diaper madaroma na oni ni ngu ne ho e na wa bra ye nsoma no na yire betimi aye e na so na oye made o we made into made so be raise position akwa do baby yemfa wunjaya and as some I don't see the reason why it was a court a simple case you in the onion and this woman is so peaceful to the extent say man say wan ko be ma wo ejapade ni bi maninya nikuna na montina se ma won so media Abusuapanin ho ya panin tina fie masifo amfo we penini e wasan ka won man me enu tina se kuna ni wonya na ade den won so benifa oba ne hya wo yam na de mo ben anka asam no krampo medu ha mene ye nyina ye menya ni sunti de akoso benyina ye ntimi nka enye Abusuapanin enfim te se Abusuapanin na ye the cause of the akoso ni nyina ba Odo Broni won hwe wo wo bi na de obi bi ye obi na so obi de bi ya na mo ma ne nya ne ya me ka team legal wives we are here to support Masewa. And yes, one person, we are here to support the truth. This is the truth. We stand for the truth, and the truth will always win. Our lawyer is Lawyer Kofi. We trust him so much. As some way in your case, but I'm for Nipa who the airport. He's here to defend us and Yaminti. Because Nyame power we so Nyame power we say Nyame power we go to say Nyame power we go there Nyame be man no kure no adedi me ani lawyer no yetimi abose abo na mom young girls will be amfantu no for what so people be kunam person be worry there wa wasem by there wo and you do it at your own risk because all risk your life all say what time we waste 2 years with a bema we are there won't me mama your man folk there mo betimi enjoy but enjoy with your brains. Abusuya bayinese kwan wa sɛ deɛ ya bewie ɛwɔ ya boboa no deɛ kɔɔso wɔ ha ɛna abusuafo akyima me ate ase no temuafo tena adwuma asɛm a wɔka ne sɛ that lumba nye obi a sɛbi na sɛm yɛ ka no wɔ monten so saa yɛ bɛka no ha saa na sɛbi obi a wato nwom a ama ne din ahyeta amansan so na Ghana mamu ahemfo mpanyufo asɔfo muslimi mpanyufo obi agina tum na yɛ bɔ ne din a na obi ade anigye agina nwom so no ne kwan sɛ odumonyamfo bi sa ɔyɛ nyame de a na ne nsɛm ayɛ basa enti Abusuapanin Kofi su ya wono ena yeda lumba Abusuapanin ko to asɛm a wɔka ne sɛ wono ankɔ na wɔne afani nyina ankɔ hyia ntena se ɛnhwɛ sɛ asomdwe bɛba na nyame yɛ adom a 28th of October nyankopɔn de yɛn kwakyɛ ya wɔn asa aba kɔɔtɔ na afetimuafo ato asɛm so na bibia ayɛ asomdwe nti sabre deɛ kɔɔtɔ akasa bi ya ɔkyerɛ sɛ Abusuapanin Kofi su sabre asodie da na so nya asodie ketewa kora ɔnkɔ na ɔnkɔ hwɛ sɛ obesiesie asɛm no amas with Jabasan that lumba semo yan kana mountains when you are there na yidijana nantie ne mabawa yan kwada ya be kwe bianke yan sem fata ne e kan semo a en sem fata e de fa chas kodwefo su that lumba e ho enti omu na onkonko siesie e masu wiemra na nyame ya doma 28th of October yakopɔ de yan kwache ya wo nsan mra court ase na de akabia ento asobusua enti nyame ya dom na se ekodu sabre no na dinaye sie bia ma na asumdwe ma menti mo asem idea court na bisom na fe what to adamon e de afa asem no na bibia ya asumdwe bi de kwapena wusu kai se obitwedi enterprise o Kumasi South Interest Junction and so ya sene sanso and a Battle Grace Financial Services and so ya sene bi mesro ko so any entina sanse won pa bebre e de ma nyame kan obepa me be hia makra bye bye.